Aseibu Amanfi.
Na sɛdeɛ kakaeɛ no controller general ana de duro mu no de pɔw no de bi wɔn afrɛ ɛsiane sɛ ɔhwɛ bank yi a ne nyinaa ɛyɛ Ghana immigration service wɔn aboa papapapapapapa yɛde pɔw no yɛde bɔ mu din na yɛde wɔn ase yɛde kan yɛde aseda soronko ɛna ɛma mo yɛde aseda soronko ɛna ɛma mo yɛma yɛ no abusua ani asɔ papapapapapapa ti yɛde pɔw no you will be nice, I have Seda, Sonko, Amor. Yo, now because I was saying, you know, Papa Sasa, you cut to. You know, your Papa, this is Sasa, you cut to. It's the Indigo, Sadia, Abisia, Ene, Ukraine, Ene, Ganabai, Ayas, Tayamina. Sabri, a Yono, Yapiano, a fair tossum, you know, Yapiano. Na. Sadia is a Sayamutiano, a year and I deband, Amope, Anna, Meno Cassay. Yama, Wamo, to me, Sir Wamoni and Sabadia, Pia, Ewaha. And see Oha, now Pesa Oya and Sabadia, and ask Oya Ayabia, what you call now you try, no, you receive to know. Now what you are back, you announce the at the amount. Now Abusia and so Abadawasi. And see Sabri, so now, person donation via a brand a penny, which to me a call Nayachi. Now, go deep, na Yadiaba. Say, never dedicate an over Hasaya. Washer, you don't come so. A baby, a man going to sing the cheer. Who don't see the washrooms as is fair. So, I have to say, Okoyo, we are. Oh, sorry, not any game or waffle. Many faster her, baby, a before the days no I want the children so ebi ewo ho and also kwa also na wako akoya uyu fefe ewo ho yes na okoso so ana wadi sumi amaye esan se enyo nko ana sabe ebi obeko ti ade dimu yes na se okoso na wadi so eni amaye se uya bibia wa ha na onti ase a oba exis no ya wa ha medin ade akora befi ana direct befi Meya Juma, our Casbin Media, Accra, Casbin TV, Casbin FM. My boss, Anna, Sami Collie, Kwabra, Kwarteng, Casbin, Kumah, or no swabber joining, a Bupura, won't to me radio, or no Sebeba. Sa Elson Axamqua, won't to me radio, or no Sebeba. Anna Minia, Bako, or no so, or Hasia, and no Eddie Jumano. It's any demo, emphasis in your doorstone. We here be now to be a Sauba, maybe Sayasama Abusia active. Na afei ya de nchemo no ama yɛsɛ sɛ yɛnyɛ ma no nyɛ fɛ ɛno a yɛyɛ ma no yɛ fɛ ɛnɛ nso yɛnyɛ ma no nyɛ fɛ bɛdi kan aka kyerɛ wo sɛ band no deɛ ɛdɔɔso security services no band no ɛdɔɔso nanso yɛdi kan paa no ɛyɛ Ghana immigration band wɔn mo na ɛwɔ ha ɛsan sɛ ɔte ɛnwom no na sɛ wowɔ akyire a wobɛka sɛ CD anaasɛ cassette ana yɛbɔ Nanso a live band and a yebo. One more ayade pa. Nina under the leadership of Controller General. Ya papa, ya dienina. And then in penny for Anna Sabri, who at the fair. Yadamasi Anyama, Yadamasi, Kudonto. Tipaso Montwaso, MIA.
Am I a queen?
Baffour